AFC Bournemouth ana ɛdi si ani. Wokɔ La Liga nso a, game baako a ɛba so ɛne yɛ Villarreal, wɔn ne Real Sociedad ana ɛbɔ. Nti ɛne yɛ matches ɛbɛtɔ dwa ɛnɛ ɛda yi a meka akyire kakra ɛde ama bɛta. Serie A no, aka game baako, ɛne yɛ Genoa, wɔn ne Udinese Calcio ana ɛde bɛsi ani. Nti ɛhɔ deɛ ɛyɛ two matches ana ɛba so. Maame nwura mu ɛno ada Europa League playoff matches a ɛtɔ dwa, ɔmo ɔma qualify ɛne ɔmo ama qualify no, sɛn na nkɔmɔ no si kyɛ. Ɛno ada Freiburg bɔbɔko no ɛte KAA Genk ɛbɔ ɔmo ntena num, wɔn ti mu baako. Olympic Lyon, ɛno ada ɔmo di two red cards ama Celta Vigo ɛbɔ ɔmo ntena mmienu a wɔn ntoma nte. Mepatɔ FC Midtjylland, ɛno ada wɔn nso ne ɛyɛ Nottingham Forest, wɔn game no on penalties ana ɛkɔyɛ ɛma Nottingham Forest ɛnso eyi wɔn efiri mu. AS Roma, ɛno ada wɔn nso ne Bologna game no ɛtɔ dwa. Yɛwie na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ team ɛne din ɛde Bologna, wɔn nso ɛtumi aqualify, ɛyɛ 4-3 ama wɔn nso ɛwura mu. Afei Aston Villa bɔbɔkɔ no, ɛno wɔn tena fie ɛbɔ ntena mmienu ama Lille Metropole, wɔn nso ntoma ante. Ɛno a Real Betis bɔbɔkɔ no ɛte Panathinaikos ɛbɔ wɔn ntena nan ama wɔn nso ɛte mu baako. Afei FC Porto, ɛno wɔn te Stuttgart ɛbɔ wɔn ntena mmienu a wɔn nso Stuttgart bɔbɔkɔ no ɛntumi ante. Ɛno ada wɔn san ɛdi red card. Afei yɛnkɔ UEFA Conference League. AEK Athens, ɛno wɔn tena fie ama Celje ɛkɔbɔ wɔn ntena mmienu ama kyerɛ sɛ Celje fo afa wɔn ho ɛde aqualify. Ɛno akyi AEK Larnaca, ɛno wɔn de ɛyɛ two red cards ama Crystal Palace, ɛnso ɔno ɛyɛ advance no ɛyɛ 2-1, wɔn nso ɛtumi de aqualify. Mainz 05, ɛno a wɔn te Sigma ɛyɛ Omolak, wɔn nso ɛbɔ wɔn ntena mmienu a wɔn nso ɛntumi ante. Afei team ɛni deɛ de Rakow, wɔn ɛtena fie ama Fiorentina ɛkɔbɔ wɔn ntena mmienu a wɔn ti mu baako. Afei yɛnkɔ Rayo Vallecano, ɛno ada Sivasspor ɛtɔ bɔ wɔn atena baako deɛ bɛdɛ nam fɛ leg ne nti no ama Rayo Vallecano ɛnso ɛno a wɔn tumi nso qualify. Lech Poznan nso ɛkɔte team a ne din ɛde Shakhtar Donetsk ɛkɔbɔ wɔn ntena mmienu ama wɔn ti mu baako. Sparta Praha, ɛno ada AZ Alkmaar ɛkɔtɔ mu bɔ mu 4-0 ansa na Strasbourg bɔbɔkɔ no ɛnso ne Radecki game no ɛkɔ kɔyɛ 1-1. Ɛne yɛ nkɔmɔ ne matches a ɛtɔ twa ɛwɔ UEFA Europa League ɛne UEFA Conference League a anɔpɛ yi mika tire ɛde ama sisi ɛma ne teams a wɔma qualify ɛwɔ UEFA ɛyɛ quarter final for the Europa League na sei na esi teɛ. Sporting Braga, wɔn ɛne Real Betis ana ebesia. Afei Freiburg, wɔn ne Celta Vigo ana ɛbɔ. Yɛbɛnya FC Porto, wɔn ɛne Nottingham Forest ɛbɛbɔ ne yɛnya Bologna ɛne Aston Villa ata so wɔn nso ɛde si ɛne ɛne yɛ quarter final ɛde ma UEFA Europa League. Wokɔ UEFA Conference League ne nso deɛ a, Shakhtar Donetsk, ɛno a wɔn nso ɛtumi yɛ adwuma no, ɛnti wɔn ne AZ Alkmaar ana asia. Crystal Palace ɛne Fiorentina ɛbɔ. Rayo Vallecano ɛne AEK Athens ana ɛbɔ. Mainz 05 ɛne Strasbourg ɛnso ɛbɛbɔ. Wɔyɛ matches ɛno nso ɛbɛtɔ dwa a kyerɛ sɛ ne yɛkɛkyɛ kakra ɛde ama wɔ dwumadie so. Sisi no, wofa UEFA Conference League, wofa UEFA Europa League na wofa UEFA Champions League a, teams aka ne nyinaa ɛyɛ maako maako ɛyɛ 20 ɛyɛ 4. Na saa 24 clubs no, mepatɔ wofa no by country a, amaaman wɔbia clubs a wɔn ɔmo wɔ mu ne dodoɔ no, Spain fo ana led, ɛsiane sɛ Spain ekura six clubs, England ekura five, Germany ne Portugal ekura three three, ɛna afei yɛwɔ team a ɛno nso ebi mmienu ɛwɔ France, ɛna afei Italy wɔn ekura two two, ɛna yɛwɔ Greece baako, Netherlands baako, ɛna afei Ukraine nso baako. Nti wɔn ni aman no wɔn nso clubs a wɔn awura mu ɛwɔ ɛyɛ UEFA three competition a aka yi, ɛno nso nkɔmɔ na yɛka kyerɛ kakra ɛde ama hɔ. Na yɛdi ama aman no wɔn nso ɛ clubs a aka deɛ a, ɛno na kyerɛ sɛ ɛno na ɛda no ɛkɔ UEFA saa coefficient air points na wɔn de yɛ adwuma. UEFA coefficient points no, ɛno na wɔn de kyerɛ sɛ wokɔ England a, yɛbɛnya clubs ebi a mmiɛnsa ɛyɛ sɛ wɔbɔ Champions League, ebi yɛbɛnya clubs mako mako num ɛyɛ sɛ wɔbɔ Champions League. Na UEFA foɔ kyerɛ sɛ woba England a, wɔn bɛtumi anya five slot, na saa five slot na England ebenya ɛwɔ UEFA Champions League no ɛne quarter finals yi a yɛbɔ yi, sɛ one England club koraa baako ɛbɔ ɛyɛ draw koraa, wɔn anya saa points no a, this season anaasɛ next season UEFA Champions League no, yɛbɛnya teams mako mako num a wɔn bɛfiri England nso akɔ UEFA Champions League no mu. Nti wohwɛ ranking ne deɛ a, England ana edi kan, Spain atɔ so mmienu, na waba abɛnya Germany, waba abɛnya Portugal, na wabɛnya Italy, wabɛnya France, wanya Poland, na wanya Greece, wabɛnya Denmark ansa na Cyprus foɔ no nso atumi aba. Na tiam yie paa sɛ wɔn sɛ ɛba ne England a, sisi a Liverpool foɔ ɛwɔ UEFA Champions League nim, Arsenal foɔ ɛwɔ UEFA Champions League nim. Afei wokɔ Europa League a, ɛno nso England clubs no. no bi nso wɔ hɔ, Nottingham Forest mu nyinaa ɛwɔ hɔ ɛne Conference League no. Ɛnti sɛ ɛkɔba sɛ yɛbɔ UEFA Champions League ni awie na England team a ebi ɔbɛde Champions League no sɛ wɔn qualify ama top four no mu a, mpatɔ, ɛno nso ɛyɛ adeɛ sɛ ɔbɛsan aba abɛwura mu ɛwɔ UEFA Champions League no mu, na dan mi sɛ yɛbɛ bɛnya mmaako mmaako num ɛwɔ 6 ɛwɔ next season mu. Afei deɛ ɔbɛbɔ Europa League no nso so, otumi gye Europa League no a, ɛyɛ automatic qualification ɛsan de ma no wɔ UEFA Champions League. Na sɛ ɔno nso ɛnwura top four no mu a, ɛno nso ɔbɛba abɛka no akyerɛ sɛ England nkoa bɛtumi anya seven slot, depending on wɔn mu mmɔdenbɔ ɛwɔ UEFA Champions League ana afei UEFA ɛyɛ Europa League na yɛba abɛbɔ deɛ ɔbɛgyeɛ. Ɛno yɛ nkɔmɔ kakra nso a ɛne anɔpɛ yi meka tire ɛde ama wɔ dwumadie so. Maame, nkɔ UEFA. Wɔn nso de player of the week no ɛde aba. Wɔn kyɛ sɛ wɔn fa players mako mako ɛyɛ ɛnan ana wɔn de wɔn ɛdo ɛto nsania ni. Wɔn kyɛ sɛ Raphinha, wɔn ɛde ɛyɛ Francisco ɛɛ Trincao, ana wɔn de Dominik Szoboszlai, ana wɔn de Vinicius Junior bɛda. Abatoɔ ne baeɛ no na akɔ de ama Raphinha. Wɔn kyɛ sɛ Raphinha ana UEFA player of the week no akɔ ɛde ama no, na deɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Vinicius Junior, deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ Trincao, ana deɛ ɔtɔ so nan ɛyɛ Dominik Szoboszlai, ɛyɛ Liverpool player no. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra nie. Ɛnti mi kɔ team of the week ɛnso kɔhɛ kakra sɛ ebia player na wɔgye player of the week no, wɔn san wɔ team of the week no mu a, yɛkɔ team of the week no a, sɛ na ɔmo si kyerɛ wɔn kyerɛ sɛ goalkeeper no deɛ, deɛ ɔbɔɔ ne ho mmɔden paa no ɛyɛ PSG goalkeeper no, ɛsiane sɛ ɔne Chelsea hyiaeɛ no, adenkwa ɛnyɛ ɔno paa de ankeaso yɛ sɛ aberanteɛ ne deɛ de Stefanov, wɔno na kyerɛ sɛ ɔmo de ne goal post no mu. Afei 2 and 3 no, ɛno ɛyɛ aberanteɛ ne din ɛde Stanisic, wɔyɛ Bayern player, ɛna Sporting player ne din ɛde Araujo, wɔn na wɔn bɔ wɔn ntɛntɛn no a. Afei aberanteɛ ne din ɛde Gonzalo Inacio, wɔn wɔ Sporting, ɛna ɛyɛ Ibrahima Konate ɛwɔ Liverpool. Wɔn na ɛbɔ 4 and 5 no. Mfimfini wɔn fa Xavi Simons, ɛna wɔn fa Declan Rice, ɛna wɔn fa Dominik Szoboszlai. Ntɛntɛn no mmienu ɛwɔ anim hɔ nom, wɔn fa Raphinha, ɛna wɔn fa Trincao, ɛna afei Vinicius Junior ɛna ɛbɛgyina wɔn anim sa. Wei ɛyɛ UEFA team of the week ɛna ne yi meka kyerɛ kakra ɛde ama wɔn. Apart from that no, maame, nkɔmɔ anim kakra. Wonim sɛ Carabao Cup no final no ɛyɛ Sunday, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na saa game no, center referee din ɛde Peter ɛyɛ Banks, wɔno ana ɔbɛ handle game no, na ɔno na ɔma appoint no sɛ Arsenal wɔn ne Manchester City game a ɛbɛto dwa ɛwɔ saa ɛyɛ cup final no, wɔn na mɛhɛ no handle. Afei wokɔ VAR room hɔ deɛ a, ɛnyɛ John Brooks, wɔn nso na ɛbɛ contain VAR hɔ na watumi ɛde ayɛ adwuma no. Manchester United ɛreport sɛ Matthijs de Ligt, aberantɛ no wapira, na nipa na wapira no, wɔn nsa dan anim tam aberantɛ no ɛbɛba ba kesa sɛ wɔn ate sɛ aberantɛ no n'akyi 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 na yɛ ne ya. Ɔkɔyɛ test na ɛno kyerɛ sɛ Manchester United mate saa kan against Leeds United wɔntumi nsi akan, against AFC Bournemouth ɛnɛ deɛ kura wɔn bɔ bi, against Chelsea wɔn bɔ bi, against Brentford, Liverpool, Sunderland, Nottingham Forest, ɛna afei Brighton and Hove Albion game no. Reporter mensa kae sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ Matthijs de Ligt ɛbɛtumi asi akan biem ɛde ma Manchester United. Ɛkame yɛ sɛ ɛne season na aba na wieɛ ɛde ama krakye no. Away from that no, mekɔ Barca ɛkɔdi nkɔmɔ kakra. Barcelona foɔ kyerɛ sɛ wɔn bɛhia top notch striker baako, na saa striker no ɔmbɛtɔ no, ɛnyɛ obiara sɛ Julian Alvarez ɛna ɔmbɛtɔ no. Wɔn adi kan ka dada sɛ aberanteɛ deɛ, kwankoro bi ase ɛsɛ ɔmo nya no, ɛsiane so ɔyɛ very good player. Wɔba Barcelona, ɛbɛtumi aboa yɛ paa. Barcafoɔ sɛ ɔmo atete sɛ akɔda no ne boɔ yɛ €100 million, na saa €100 million no deɛ, Barca so mpɛ sɛ ɔmo yɛ adwuma na mpo sɛ ɔmo bɛtɔ na ɛnduru €100 million. Ebi ɔmo de player bɛka ho na afei nso ɔmo ayɛ swap deal na ɔmo atumi atɔ Julian Alvarez. Wɔn mu wie nso a, Robert Lewandowski, wɔn bɛyɛ one year contract extension ɛde ama aberante no wɔ abira wɔn nso ate ne salary so na atumi aboa. So ɔmo yɛ changes a, ɛna Julian Alvarez epia ne bi a Robert Lewandowski nso ɛba abɛsɛm. Ɛno ne nsese a Barcelona fo ayɛ akyɛ sɛ this season wɔn nso ɛde ba abɛyɛ adwuma. Ɛno akyi, maame ni nkɔmɔ kakra ɛwɔ FIFA. Yɛsɛ Palestine ɛman no wɔn football federation no, wɔn de report bi anaasɛ complaints ɛkɔ FIFA. Na complain na Palestinefoɔ ɛde kɔɛ no, wɔn si Israelfoɔ wɔn ne wɔn bɔ bɔ a na wɔn yɛ nipa mu yiyi mu, discrimination, ana kyerɛ sɛ wɔn yɛyɛ. Ana afei saa ɛyi yɛka sɛ ɛɛ ɛ wɔn ɛna wɔn kora no mo ti se, ana mo kora no mo ti se. Yɛsɛ Palestinefoɔ ɛde saa complain kɔmɛ FIFA. Na FIFA de amanebɔ aba sɛ wɔn discipline committee no atena ase ampa, wɔn hwehwɛ mu no, Israelfoɔ no yɛ saa nneɛma no de kyia Palestinefoɔ no, nti wɔn atwa wɔn fine. Fine wɔn de ama Israelfoɔ no ɛyɛ €165,000. Ɛno ɛyɛ fine wɔn de ama wɔn. Afei wɔn asan ma wɔn official warning, ana wɔn aka kyerɛ Israelfoɔ sɛ yi sɛ wɔn ba abɛbɔ bɔ a, ɛneɛ wɔn ntaadeɛ no ano ano no deɛ wɔn bɛtwerɛ agu hɔ nie. Ɛno ɛyɛ deɛ a wɔn de etu discrimination aseɛ, nti ɛno yɛ anti ɛyɛ discrimination prevention plan ana yɛdze yi sɛ no ɛyifoɔ nyɛ wɔn kyɛ sɛ Israelfoɔ ɛmfa anti discrimination prevention plan fam na wɔn fam na FIFA foɔ na wɔn nsampa wɔn de nhyehyɛ bi ato akɔm so wɔn bɛtu saa adeɛ n'aseɛ. Ana afei wɔn matches a wɔn bɔ ɛwɔ fie no, ɛno nso wɔn ntaadeɛ na wɔn bɛhyɛ no, Israelfoɔ ɛhwɛ sɛ wɔn de ntwɛɛ bɛba. Ntwɛɛ no wɔn de etum no, ɛno yɛ "Football unite" ɛyɛ the word. Ɛno ɛyɛ deɛ wɔn de aba, nti wiase afɛ no nyinaa wɔn sɛ "Football unite the world", nti wɔn deɛ no ba. Ana afei nkyɛn kakra no, wɔn ntwɛɛ sɛ "No to discrimination". Ɛno yɛ deɛ wɔn mfa nto ntadeɛ no mu. Sɛ Israelfoɔ anyɛ na wɔn anyɛ saa deɛ a, ɛne ebi another fine anaasɛ ebi a suspension ana wɔn de bɛma ɛyɛ Israel man no wɔn football no. Ɛne yɛ nkɔmɔ kakra nso efi FIFA akate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so a ɛna nɔpɛ mi kɛtɛ de ama hɔ. Afei yɛnkɔ England ɛ yɛse clubs na anaasɛ amaaman a wɔn bɔ UEFA Champions League no, wɔn si Englandfoɔ ɛnya league wɔn anya kɔ ɛkyɛ sɛ wɔn afa so na ɛkyɛ so wɔn di wɔn nkui, nti format na yɛde bɔ Champions League no, wɔn ka kyerɛ UEFA foɔ sɛ wɔn nsesa no. Sɛ wɔn ansesa UEFA Champions League ɛyɛ format no deɛ a, amaaman ahodoɔ sɛ nyɛ adɛ sɛ wɔn bɛte aseɛ. Asɛm no nyinaa yɛ sɛ saa format no a wɔn de abɛyɛ a ɛkɔntɛni ne teams dodoɔ no, sɛ UEFA foɔ de hyɛ mu sɛ the early stage a kyerɛ sɛ yɛ group stages no, ɛneɛ aman baako mu teams mmienu te sɛ Manchester ɛne Chelsea foɔ mu ntumi nhyia. Ɛneɛ Manchester foɔ anaasɛ England clubs no ɛne Spain foɔ bɛbɔ anaasɛ Germany foɔ bɛbɔ. Ɛno na ama ama ahodoɔ sɛ ɔmo hwɛ mu saa no, ɛno na ɛma England clubs no nya agyidie a kyerɛ sɛ ɔmo dominate yɛ after group stages no, ɛsiane sɛ ɔmo ara ne ɔmo ho no ɛmmɔ wɔn sɛ ɛyɛ sɛ a ayɛ sɛ ɔmo boa ama England clubs no mmom atumi akɔ so tɛm biara. Nti ɔmo ka kyerɛ UEFA sɛ sisi ade ɔmo akwanya na afei ɔmo yɛ group no a, ɛneɛ sɛ wowɔ ɔman no mu koraa, ebia Manchester, Manchester City wɔn tumi Liverpool bɔ, ebia Madrid wɔn tumi ɛne Atletico Madrid hyia. Ɛno ɛba ne saa deɛ, wɔn yiyi wɔn ho fi mu a, na ama ama aman no nso no, wɔn nso awo kansie no, teams dodoɔ no nso atumi aqualify akɔ wɔn anim. Sɛ ɛno yɛ report a ɛba ɛwɔ dwumadie so a ɛnɛ anɔpɛ mi ka kyerɛ di ama o. Na mekɔ Maracana, ɛno ɛyɛ Brazil no, mu akɔ akɔdi nkɔmɔ kakra. Brazil stadium kɛse paa baako a ɛno ɛwɔ hɔ ɛyɛ Maracana, na ɛno adadeɛ ɛtɔ twa ɛwɔ Maracana yɛ sɛ Emerson Royal. Ɛno ada ne center circle stadium yi yɛbie no boyaa nipa na egu mu yi, na yɛ Flamengo wɔn ɛne Remo game a na wɔn ba bɛbɔ, ana wɔn kyɛ sɛ wɔn ate sɛ esi ade racism no ɛyɛ adentene ha na ano de wɔn ankasa wɔn player Vinicius Junior deɛ wɔn de yɛ na abɔ bɛyɛ na ebedu kwadu, abɔ bɛyɛ na ebedu kwadu no, wɔn Brazil foɔ deɛ sabe wɔn nso racism so. Nti ɛno ada ɛne ebu ko tɛtɛrɛtɛɛ ana wɔn atwatwa nsɛm de agu mu, ana ɛno wɔn bɛbɔ game no, wɔn de ma aberante de deɛ de Emerson Royal sɛ anti racism ɛyɛ message na wɔn akenkan. Nti ɔsan sɛ ɔkenkan a, wɔkan du baabi a na kyerɛ sɛ stadium hɔ obi ayɛ "Across my hand", but "across my hand" no ayɛ times no, na kyerɛ sɛ so no to ayɛ discrimination. Ɛno yɛ deɛ ɛno a ɛtɔ dwa ɛwɔ Maracana, kyerɛ sɛ ɛnɛ anɔpɛ no meka kyɛ kakra ɛde ama ɛwɔ dwumadie so. Yɛnkɔ yɛnim kakra. Mebaatɔ ɛno ada Senegalfoɔ nso ɔmo atete sɛ kaa fofoɔ afɔ ɔmo ho adwene, nti trophy na ɔmo agye na ɔmo nso ɔmo de ma Morocco no, wɔn pɛ sɛ ɔmo gye paa deɛ, ɔmo ni ɔmo hwee ka. Mmom sisi adeɛ, trophy no ɛwɔ ɔmo military base hɔ, Senegal military base ɛhɔ na ɔmo de trophy no adu. Wɔn nso ɔmo pɛ cabinet papapaa de ama no ɛwɔ military base hɔ. Ɛnti sɛ ayi bɔkyɛn pɛ sɛ ɔpɛ na sɛ ɔbɛde deɛ a, ɔnkɔ Senegal asogyafoɔ no hɔ, ɔbɛkɔ na ɛwɔ hɔ, wɔtumi wuram deɛ, ɛna trophy no yɛ ne deɛ. Ɛno ada ɛno yɛ deɛ mɛte. Ɛnti mo a mohwɛ wɔ screens no so no, mobɛwu Pape Thiaw a kyerɛ sɛ ɔne head coach ɛde ma Senegal man no, wɔne na ɛno ada wɔne asogyafoɔ no kɔsiaeɛ, ana wɔne ɔmo twa mfonyin kamakama. Wɔwie na ogya trophy no wɔ hɔ sɛ ɔmo mfa nkɔ. Ɛneɛ sɛ ɛneɛ ɔmo nso bɛma camp ɛwɔ hɔ no, ɔmo mfa nkɔ nkɔtoɔ. Ɛneɛ commander ɛnso nyina anim na kyerɛ sɛ wɔn mɔ trophy no ban, because wɔn ahu sɛ ɛ nkurɔfoɔ bi kɔ deɛ awuofoɔ bi pɛ sɛ wɔn de trophy no. Ɛneɛ deɛ ɛkɔ dwa ɛwɔ ɛyɛ Senegal ɛnɛ anɔpɛ no, meka kyerɛ deɛ ama Kobbie Mainoo, ɛyɛ Manchester United player, ɔne Harry Maguire. Report a me nsa ka ɛsɛ England wɔn squad na wɔn ɛpresent akyɛ sɛ wɔn de bɔ two friendly match against Japan ɛne Uruguay. Maguire no, Kobbie Mainoo aba, ana afei Harry Maguire nso aba. Na aberanteɛ ne deɛ de Lewis Hall bɔɔl paa akoda wei abɔ ne this season, ɛnyɛ asɛm ketewa for team a ne din de Newcastle. Wɔn nso anya call up a wɔba bɛboa ma kyɛ sɛ nneɛma kɔ yɛ di ama ɔmo. Yɛdi sɛ deɛ wopɛ number one ɛyɛ left back a, ɛno ɛyɛ Lewis Hall. Chelsea akoa wei wɔ hɔ ɛna akoa no kora ne mu mia yɛ ɛne yɛtɔn no. Hwɛ akoa yi bɔɔl ɔbɔ, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Maame nkɔ Barcelona. Barcafoɔ so wɔn bɛkɔ pre-season, na ɔmo pre-season na wɔn nso ɛba abɛkɔ no, nneɛma nyinaa nso ɛbɛkɔ yie ɛde ama ɔmo wɔ nhyehyɛ ahodoɔ gyina so. Na the way nneɛma esi kɔ no, ɛnti call up no anya aba, ɛneɛ ɛnya aba deɛ ama menkenkanfo wɔ ne nyinaa na kyɛ sɛ ɛno nso ɛmmoa. Ɛnti England wɔn nso call up no sei na esi teɛ. Na ɛyi deɛ na ayɛ pɛrɛkɛsi a me deɛ mi hu hwii. Jordan Henderson ana yɛka sɛ Dean Henderson ana ɛyɛ Pickford, afei Aaron Ramsdale, ana goalkeeper ne din ɛde Seal ɛne Trafford, wɔn na wɔn afrɛ wɔn. Afei ɛba na ɛyɛ defenders no nso deɛ, Barnes ɛwɔ hɔ, Maguire ɛwɔ hɔ, Hall ɛwɔ hɔ, Ezri Konsa ɛwɔ hɔ, Tino Livramento ɛwɔ hɔ, Harry Maguire. Wɔn nso ɛfrɛ ɛyɛ Tomori, ɛfrɛ ɛyɛ John Stones, wɔn frɛ ɛyɛ Djed Spence, ana wɔn frɛ ɛyɛ Quansah, ana afei ɛyɛ O'Reilly nso wɔn ɛfrɛ ne mfimfini hɔ. Ɛne Anderson ɛkɔyɛ, Jude Bellingham nso akɔ, ana wɔn de Jordan Henderson ada akwan bɛsɛ captain, wɔn nso wɔ hɔ. Adam Wharton nso ɛkɔ, Rogers nso ɛwura mu, Declan Rice, Palmer aba, ana ɛgya Mainoo nso ɛwura mu. Nti wei ɛyɛ players. Ghana nso aba. Nti wei yɛ players a wɔn afɔ mu ani mu hɔ deɛ, Jarrod Bowen ɛwɔ hɔ, Dominic Calvert-Lewin, Eberechi Eze. Wɔn aka ɛyɛ wingers ne ayifoɔ nyinaa bom. Yero Foden ɛwɔ hɔ, ana wɔn de Anthony Gordon, wɔn de ɛgya Kentimura nso ɛwɔ hɔ, ana Marcus Rashford nso aba, Noni Madueke, Bukayo Saka, ana ɛyɛ aberante de din ɛde Solanke. Nti wei ne players wɔn nso no call up n'aba. Ɛnɛ yɛka akyire kakra ɛde ama ɛwɔ dwumadie so a ɛyɛ toa so kakra na afei yɛtumi nso ɛkɔ anim. Na Barcelona fo update a me nsa ka deɛ, Barca so ɔmo pre-season no, afei deɛ Nyame anim deɛ, ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛkokɔ ɛyɛ away from Europe. Wɔn pɛ sɛ ɔmo nya Europe na ɔmo tena na ɔmo pɛ baabi a ɛhɔ yɛ din asomdwe wɔ hɔ. Wɔn kyɛ sɛ Germany ɛhɔ na wɔn bɛkɔ akɔ. Emom wɔn pɛ sɛ sikasɛm no kakra ba mu, nti ebia wɔn bɛbɔ ɛyɛ friendly game, ɛno yɛ Peru, ana kyɛ sɛ wɔn nso ɛbɛbɔ no na kyɛ sɛ wɔn atumi nso ɛnya sika kakra bi. Bɛda wɔn pre-season deɛ, wɔn kyɛ sɛ Germany ana wɔn nso ɛtepe. Na Thibaut Courtois akɔ akɔpira. Thibaut Courtois apira no, yɛsi 6 weeks ana aberante no bɛba back. Kyɛ sɛ wɔatumi aba na that means sɛ one month 2 weeks ana ebi ɔbɛba back. Ɔmena nso deɛ, na kyɛ sɛ season no yɛwia ne sa. Na Kwabena, Thibaut Courtois akuro yi wɔn sɛ ɛno a na yɛ on the 19th of March ana kyerɛ sɛ ɛbaa sɛ aberante no apira. Wonim sɛ wayɛ record 2024 on the 19th of March ana ɛbaa sɛ Thibaut Courtois apira, season no nyinaa wɔn nso ɔmma koraa. Kwabena, ani gyina Thibaut Courtois na aba yi a kyerɛ sɛ wɔn nso ɛkɔ baeɛ no saa tam no a wɔn ba bɛkɔ naa na ɛno nso yɛ Champions League saa. Ɛno nso na Madrid ɛne team a ne din de Bayern ana na ɛba abɛsia ɛwɔ UEFA Champions League. Wɔn kye Bayern ɛsɛ wɔn gye Champions League no, ana on the 19th kuro yɛ Thibaut Courtois asan akɔ. Ɛno nso the same month korɔ na yɛsisi yi no ɔmmɔ biem. Madrid san ne Bayern na ɛkɔ akɔbɔ same UEFA Champions League. Nti wɔn sɛ adeɛ no chart no na ato deɛ a na dan mi sɛ Madrid this season Champions League no wɔn bɛsan ati. Ɛyɛ deɛ ɛto dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛne yɛ ka kyerɛ deɛ ma Kwabena maame fa wei nfa mmerɛ ɛho hia. FIFA foɔ sɛ sisi ano ɛmaa ago kɛseɛ bi a wɔn bɛbɔ no national team no wɔɔte a, Kwabena, yɛ afɔ ɔbaa baako fa ka ho ada sɛ ɛmaa no ebi a wɔbɛkɔ ɛyɛ technical team no so anaasɛ ɔbɛyɛ head coach nankasa, because ɛyɛ man football deɛ a ɛyɛ sɛ maa no nso no enya quota ɛwɔ mu. Ti ɛne yɛ deɛ FIFA ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so a ɛna anɔpɛ yɛka akyire ɛde ama nsɛm no dɔɔso bɛtaa kakra. Ɛsɛ wɔn nso wɔn nsa ɛka nie. Chelsea nso wɔn head coach Nante Rosi, wɔn nso wɔn mpam na ɛdeɛ yɛate bi da coach sɛ ɔwɔ nyina oh yɛ mpam no yɛ wɔnim adwuma. Akwabra adeɛ akyi a ɔboa yɛbɛwɔ ɔto sisi ɛnti no Ante Rose nso yɛsɛ ɛno na ɔma ka kyɛ nti no yɛhwɛ deɛ ɛbɛsi. Kwabena, arrestment case ma wie. Na Thibaut Courtois yi na a big blow, big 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 blow. Ɔmo so Lunin bɛtumi ayɛ adwuma. Lunin bɛtumi ayɛ deɛ, but Thibaut Courtois no ɔda goal post ma wonsuro wo, ɔda goal post ma ntumi sɛ aberanteɛ no a very good goalkeeper. Nti ɛɛ sɛdeɛ wo nsɛm no nso ɛbɛtumi akɔ nhyɛ 104.5 ɔmmerɛ no a 10:33.